Genesis tidunum. Nsɛm yi akyi no, Awurade asɛm baa Abram nkyɛn anisuadehunu mu sɛ, Nsuro, Abram, me ne wo kyɛm, na w'akatua bɛdɔɔso pii. Na Abram se, Awurade Nyankopɔn, ɛdeɛn na wode bɛma me? Menni ba na menam, na deɛ ɔbɛfa me fie adie ne Damaskoni Eliezer. Na Abram se, Hwɛ, me deɛ wɔama me asefoɔ, na hwɛ, me fie nipa na obedi m'adeɛ. Na hwɛ, Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ, Ɛnyɛ wo yi na obedi w'adeɛ, na deɛ obɛfiri wo ara wo yam no na obedi w'adeɛ. Na ɔde no firi adi kaa sɛ, Hwɛ wɔ soroe, na kan nsoroma so wobɛtumi akan anaa? na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ w'asefoɔ bɛyɛ no no. na ɔgye Awurade dii, na obuu yei sɛtenenee maa no. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Me ne Awurade a ɔde wo firi Ur a ɛwɔ Kaldea no. Sɛ mede asase yi bɛma wo sɛ awunyadeɛ. na ɔse, Awurade Nyankopɔn, ɛdeɛn na mede behu sɛ menya? na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Fa nantwie ba a wadi mfeɛ 3, ne abirekyi a wadi mfeɛ 3, ne odwennini a wadi mfeɛ 3, ne anyankuku ne aborɔnoma ba brɛ me. na ɔde yɛn nyinaa brɛɛ no, na ɔpaapae wɔn mu mmienu. Na ɔde afaafa no kyerɛkyerɛɛ animu totoo hɔ, na nnomaa no deɛ wampaepae wɔn mu. Na nnomaa a wodi nam besisii mmoa afunu no so, na Abram pamoo wɔn. Na owia reyɛ akɔtɔ no, Abram daa nahɔɔ, na hwɛ, ehu ne esum kabii duruu no so. Na ɔka kyerɛɛ Abram sɛ, Hunu ampa ara sɛ w'asefoɔ bɛyɛ ahɔhoɔ asase a ɛnyɛ wɔn deɛ so, na wasom wɔn, na wɔbɛha wɔn mfirinhyia 400. Na wɔn no a wɔbɛsom wɔn no, mebu wɔn atɛn, na akyire yi no, wɔde ahodeɛ pii bɛfiri hɔ akɔ. Na wo deɛ, wobɛkɔ w'agyanom nkyɛn asomdwoe mu, na wasie wo nkɔkorabere pa mu. Na wɔn ntoatoasoɔ 9 mu na wɔbɛsane aba ha, ɛfiri sɛ Amorifoɔ amumuyɛ nya nnuri. Na owia tɔe na esum kusuu duruiɛ no, hwɛ, fononoo a efiri wisie ne gyaframa a ɛdɛrɛ bɛfaa afaafa no ntam. Da no ara na Awurade ne Abram pam sɛ, W'asefoɔ nam de asase yi mama wɔn efiri Misraim asubɔnten ho de kosi asubɔnten kɛseɛ, Efrit asubɔnten no so, Kenifoɔ ne Kenisifoɔ ne Kadmonifoɔ, ne Hetifoɔ ne Perisifoɔ, ne Refaimfoɔ, ne Amorifoɔ ne Kanaanfoɔ ne Gergasifoɔ ne Yebusifoɔ,